na papa ne yefra ne Tupac no sabi ono wo fra abusia bi mu nti se abusia ne sese wo mpɛ no a enye obi asɛm omo nhyehyɛ ba bia se omo de fa no omo de fa ho awie no ano no ayehu yanse krofo bia te asim ɛna nananom se na yɛtena kyɛ so yɛbusia sɛ yɛyɛ asantefo yi sɛ ekpani sɛ ka ne ntina na akato yɛtena se yɛdi na obi abusua mu asɛm na omo de abeto adagya na se yɛka bi ne yɛkɔyɛ sɛ yɛ mo makɔfa nananom asɛm de aba yɛmu a ɛbɛka yɛ nyina fi sɛ wɔn mɛnte asante asɛm no wɔn nya yɛkrom bɛyɛ nti obi bi ɔyɛ asante ni papa bi ne hɔ a ɔbɛkɔ akɔtwetwe asɛm wɔ di akɔfra nananom ɛna me ne wo kasa yi nana Parkosohene wabɛkasa nana Parkosohene wabɛkasa na deɛ nti na ɔde hyɛ ba mani abrɛ asɛm kyerɛkyerɛ asɛm no deɛ nti asɛm kyerɛkyerɛ mu ne sɛ enipa bi abɔ mutimi pɔ sɛ ɔmbɛtwa toro ɛwɔ lumba case mu na santoro no ɔmukɔtwa bi ɛma yɛde court hunahuna wɔ mu ɔmukɔtwa bi me yɛde court hunahuna wɔ mu ɛno nti na every day they are finding all possible means to lie say nananom so mun kan hwe yɛbɛka no several times wɔ ha sei nti deɛ nti na bɛma yɛntena se sanu nti sɛ ɔne mbɛyɛ aka sɛ wompɛm asɛm na yɛntena se ma asɛm a ɛmfa wɔ hene bia ho na mokɔfa nananom de apɛm in fact ɔmotumi call to the extent say nana Parkosohene na aka kyerɛ ɔmo sɛ ɔnsan krataa bia nana Parkosohene sɛ ɔnsan krataa bia ɛma ɔmbɛka asɛm wɔ di kyerɛ mamansan na online video ho. So we have the power to say yes you be boa mo tie. First of all, me boa de ammo tie wa ha sei. Na mahunu enipa wo mo kon edifend ade aye ni ho. Ti asem. Ya na so. Na issue yi involve Nana Parkosohene wo mu. Efa lete bia abusia panyini brefo etrokokoma Babe Jama Chambers Lumba a lawyer for say on the new acting or you see the word acting ebusunya panyini na obi take over Lumba issues so omo handle nyina enti omo mani hu expenses bi omo ayene baby a omo asolumba aseni mo akodru afi all other matters be a Lumba case omo de akokɔ to bia no they should withdraw the case and say issues no nyina mo nim dada ebi ewu nso ono na say oye the acting ebusunya panyini sa na omo kan na beto bia ebi ewu nso let be eba montene said Nana Parkosohene wacho letter akoyen doso saa ni wabusua panyini no se ono Nana Parkosohene de man panimfo bi tena Parkoso ahemfie ye no Nana se ono wa endorse na ogitum se Mr. Brefo eneye abusua panyini. Another issue about AKOSUA ne say entam kese asem da ho so Nana Parkosohene betimi aka say watwia fa entam kese no so say wotu abusua panyini Tupac ya na because na ebi no more draw na attention say entam kese asem da ho a untimi ntwi mfa so enkutu abusua panyini san say penimfo kasa bebuo bi se yenyai awomawuo nkodi akorasem entankese eso che asem bia yedie wa asantememu ntu twifa so a enyeye. These are three issues wa apeni wo media ne so a yenya na ne egubre ni nyina ne se na na hododo no nti abusua panyini Tupac e de asem ne kodai fekufuo no which is that dey so aba fekuo ya abremponfo atrase ama ya frɛ
Miami wura Nana Boachi na Parkosohene se ka omra na nse busa bi wo ho a omemmoa enhemfo no na omunya na nanu agubere se de ombehu ba bi ombe so asenim wafiri busanfo ya bono ayem se munim a Nana hododo no eyampa mi wura ne Nana Boachi me ya aweso so se wasere kwa wa hene mu se hododo no nti ensem premier no asa ne miansa so nyina no ode akwansere nam na pini mafo so kasa na pini mu a na brem ponfo so ana ne subchiefs na ne jase hini kontre mo ta bigine ma no sa na ho entorn to the last time wo mkosi aye no which is if you ada etwemu officially we free Nana Parkosohene na numton pa cho muntie ni pa muntie mi you me see we officially we baka say ebi a obe Philip say me boni video no we are just exposing this guy say onya santini eno enchen wo bia ena onya adwuma ma wo hene bia wo menhia me pese Ghana 40 menini ni asem but to the sense that we involve nananom say na wo ka nananom say pe Ghana fo na enim empani sem say asante ahemfo no eno tina ma me boni video onya big say me boni video say wa ka sem bia news no way but wa yema enipa bebre no edi asantefo atem eye sa guy we na yesa de no opa onfa asem a me maya mo bi di asantefo atem emra ne nti now or say officially muda muntie ni na say we nipa we kuma wa we shame wa bregu se nipa we kuma wa me be chew de nti a wo say wo defend mo afa wo say officially Nana Parkosohene Nana Boachi e na aka ti hai we firi Nana Parkosohene ho na numton emuaya Nana edi atodwane se diedi nkai se obia ka se ono Nana Boachi ya oye Nana Parkosohene se ose watu abusua panyini Tupac ya enya nokre untu no na Nana se onima santia mamre ni mamane na entankesi asem da ho a ontimi ntwim fan tankesi ne so ntie ne ye me na meka Oheneba na meka okay meka na so menka se obi se me se Nana se ntie ne ye kutu ya okane ye mate me kutu so Oheneba se Nana se entankesi asem ewo ho a ontimi ntwim fan tankesi ne so nti onim se one abusuapanyi Tupac won tankese asemo a sebe ekoyi wura nimu nti ano bre kopem se be kan tankese na se na wie no onka so atu abusuapanyi Tupac okay ti we eye number 1 issue okay enti abranti ade a oyeye no your first your case will be a pathological liar. Will be a deliberate attempt to lie. Or lie with ne 32, ne sin or 32, or chatro. Eto nananum so. Now we are hinenas abranti bountia. Pay attention. Be very careful with this guy. Onyobia. Missy Onyobia. Tiamekan Onyobia. He is a pathological liar, which Asantinibia should pay attention with this guy. Because or subjective Parkoso yewura brempon into public ridicule. Now we are Santini Papa Tidia make an adwene ho. So ohini woni nkasa ye. Now timbejina media so because of the were full selfish interest. And in internet so jiminti. Say ye jet internet so da bia ye creating kwase asemti no. Yewura brempon odi nanimo betena internet so say Parkosohene say this is nonsense. This is foolishness. Because me pesa me koko ka asem bi ani ho na nipa bi gimi to me for confirmation. Na wo ma okuma wo no senka omo wa amamra ne amane hu nyansa. Nko be ka kire wo se enkoto wo hene di mem. Na wo se yen kotu no. Ayesa agongon bi ta se yen kotu no. Na wo ye santini a eso tie de me ka no se mentano wonu no ne ho bibia nu aye makono na matai no sa abrantie yi eti eya asem ode abeto highway no so ena meka bi ena wode afra santesem
sa wonya chance na woni nananom atrankonya ba manhia bi edi nkomo 1 2 na wakofa di bi ato ho so Ohene ba eno cho so ye de hye onya de hye na no me bede ne se so wo ye bema na wo ye santini asante ye din si kantam ebodua efrensuo ne ye bi ye de no on din se one Parkosohene akasa otimi ye na no me bede no otimi ye se wantimi na ye ba ye no ye yira hwia kete no on se de na eba no na obi anya we enne Ohene no ato na numutu etimu amu masoma abrantie yi so wo ye adwuma mam no hafa mu amasoma sa Ohene ba media no hafa opemu ye da bia yakase enipa etwa claim so omo doda lumba no sankofo no omo ye anti that lumba's legacy eye eni bre etro personal scores until omo ye sade no enkofo bi so are depressed keke so they are just using fuel in this matter sade be ya asam no nyo sade be ya asam no ntime nyo so ye bi sase mo mama brantie yi oya adwuma mama no hafa now ose Parkosohene ka tere ne se onye hwe otrofo no se me dance ni e wa bruchire me bede no se oninse se one Parkosohene akasa wantimi now yentie finally nana boache Parkosohene dade lumba kurom hene pa eko fo nyina hene yewura asante hene brempon wakasa for the first time tia ha sei tete ma se krata no wa na wo ma o lawyer kwan se ontro e wo wudini mu sa me na me ho fa me ntimi na ntimi makuma se me kan se ma so me ka nti wo na wo da no se wo no man tumi se lawyer no ntro ana o ya ma me no president court o ma me mo nti bibia mu na wo sa hase se wo kan wo bi wa sa hase se ebusopan o ta ye ma me ye nuama ni na chi se onsi fo am support o bibia mu na wo sa hase se wo kan wo bi wa sa hase se ebusopan o ta ye ma me ye nuama ni na chi se onsi fo am support o man se de ni na ntete mo se krata no wa na wo ma o lawyer kwan se ontro e wo wudini mu sa me na me ho fa me ntimi na ntimi makuma se me kan se ma so me ka nti wo na wo da no se wo no man tumi se lawyer no ntro ana o ya ma me no president court o ma me mo nti bibia mu na wo sa hase se wo kan wo bi wa sa hase se ebusopan o ta ye ma me ye nuama ni na chi se onsi fo am support o machiu agba mavodo nyame shira no nya okese talent pa eka se nyame ye meka minister tuwa egu kase mama ate o mo se kase bia wote nti me dew o se tuwa egu kase mama let's go magloba mawunyo magble serious magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble oh magloba mawunyo magble asa oya gweni pa no vinya o magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble oh magloba mawunyo magble nyonami magloba mawunyo magble enyonawo magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble Asamaba Wakane Hubio Ode Sheba Brebreo Na Yamawa Kwaba Welcome to the Reason Show. Tauba na unu sa kwa moto amu shada ya tuntuma ni ya wuni fiada opekura kunu wancho baba ba titu apu odia ya wuni fiada bia ni moto amu ya tuntum wankoto aka do pipa ho so ya bema anyama so ya bema wankoto aka do pipa ho se unu odia ya wuni fiada no pagya ni moto am na waya se tum ukuno manyesa baba be ku moto am tuntum bidia mu moto am tuntum bidia mu wabia ya wuni fiada so pagya ni moto am na ya tuntuma waya wudini ati se kofi wusu kofi moto am tuntum o moto am tuntum
say kani abodam e motom tuntum say train a ya de bidie na spaki kwasi ampanyini aboa kuramfo ene obo akuroni se wodwane me be ka tem se kofi usu adwane enkade ka usu apanyini wa ne kasa no ko no so abeto ayampia woni ba media woni tantan woni se mpampa hwia butie fim kwasi ampanyini afa de won se abusu apanyini otumfo ne woso otunu o kwasi awutimi utibon kwaso nananom se aboa ne kwasia wo dia wo didi mama China atem utimi se wo na wo kire asante amane ne amamre se wo kasama nananom aboa ne amane ne amamre be na onim enai utu ada ho utimi se krezi ahia gu fom wo kwasi ampanyini bukuma iba sorry me so papa ya bukuma mi ni dinatam no papa bukuma ya no ene die no wi amane ni ko bi wo ye kwasi agimi fo onim nyansa wo ye aboa mu aboa Tiabena mi bonie, sepanyim boni tataboni, ewa beto, akwazo tatunti, pamu penyi, etabian sentabi, kwa siafo timifo, muni munyansa. Me say, Baba Jamal na wa stupid man. Muna musrono, mi de musrono. Na wa jimia, na osi obi abefa lawyer nipa na woko. Na busu ya penyi na obefa ya tunu. Na ose wa na hu se waduma asa. Wo akwadina ose Obi molum bedin. Lawyer Fati, Baba Jama, and Nabusia, Wamu Yakramfo, they are criminals. A radius, Syria, the shelf, Sena Frum, and your man saying, I rather see what you how am I Javano could him, and your man never to Toye, I shall Radian when I'm Jesus. Enti so far, how far, Mumusa on my Mwana Mudu, what Mumusa saying to so far, how far, and ne Yura Brempon. Na Parkosohene en wakasa asemi na onse wiase no oti wiase ahon fa adwene mu finance eye media adwuma ne yeye entwatoro nto obi aso ka asam ne sede esi ekirem pe evidence ne ekirem na mo ne mede nti aboyi gongo bita wo yesa no wo ne mede ti akinkyina akyesa no eye ne court case a yede hunahuna no because in the beginning no omko twatoro oti wiase entwatoro kanokure. Deal with the issue. Don't lie against people. In the beginning, boy, on an crofo could try to Brunino, Sa Campono so. And on the court case, Ehunano. Now, some could be Peace FM. Tia news in the Kakran, I mean, say, and Yarkin will find and what the Yadi Oyen. A fear. The guy only full with fear. Into was throw a teaching Yadi, watching your maswa. And no money pressano. Nanko Energy could be unfound. Nanso so point to the stank say all drawn attention din nananom hwehwe animu yete na sabrante ye be ka che say en wakofa ho makotia yewura ine ye kan pen me say onya adwuma o menhia abrante no ye fa no Oheneba media no on representing obia o menhia ho Ohene bia no represent no oye blogger me blogger te say obia ye no obia ma na adwuma to ye Ghana na tena se ka say Oheneba media wo kasama menhia shame on you ono akrotimi me na no kasa asem no e die better so be kasa asem no you hear from us me metia me nya adwuma menhia me ye santini asante asemba na nya me da meka bi on represent obi a menhia ho Ohene bia no a ono asoma so nya adwuma bia ma no ono na ne page no build now okotwa atoro eno ntina se wo suro ntina chinchina atwan ti asem na so me pm UTI Peace FM ti ha Odobroni wode asama kwadan Accra High Court say Oheneba media omo presenters for mienu omo ti omo ni te e de si Odobroni so and omo twa na da pasa na wo yempena wode okowo oye baby making machine oye baby mama lumba anya ne ho ade e na ono ma me mo prejapade omo twa Odobroni da pasa ma video rade ne ho be ti wada wona enti wode asama kwadan court say court NC sa Oheneba media adwumafo mienu no kwan fiti na akro mo be omo fo ma no antuna se mu bio eti omo asamo eno no omo che se aye AKOSUA Serwaa ya lumba ne yire no mo ye ne ho ade mo ne bo obra mo ne shabra bona se wo ne ma e bo ma lumba bedu ba bi oduye no Odobroni de okwatwe mpena ene okwaji ade ne bo so no opi ayire ne to nchen eti omo ka se bi ya ma Odobroni da sa na kwadan court ama court so ahye agiatum emo de o se ato Oheneba media omo presenter ba ko Oheneba Serwaa bonsu eso ene ba ko okan wo say fiti na pro sune omo nhwe no manfo ma no anto lumba na ware sam ani Odobroni
ana odobroni maame ne din di Cecilia sa ma mi no omo hye no omo din wo omasem bia ana omo gomo bia mu builda e ho asem daily guide ana e de abatidwa eti esuro ni nyina ni o wenti na pema katachie ni whole platform media gangs no wo musuro we o se wenti na ni nyina gidigidi nyina we threat kakra we o senti se munya mema threat kakra we so obi di court a threat keke enu ntina gidigidi ni bebrebe ene ntroi se obi di court a threat keke na court mponche ne gonya ni paneto enu ntina chinchina na nananom se ajay chairman adey na jaguraja woni mu ho anko ho ne sere ta jaguraja woni mu ho a senko ho ne sere do pe cover o chinchina wo ko kande ani mama wo mu na ya ma cover wurade etisamu hu ya ase switch bi na America bi na wo ma duru jaguraja ho na wonen my god sa wonya mema so obi di court no na pe na wasesa wa no na nya wo page na moto na makeka nsam we nyina na ye twa ye de Simon so bro na wudwane na nke yenye din na mo fa twetwe asante mawura obi abusu asemu anke ya se papa enne adanse ne da bonten no enne we are being vindicated say ye catch the gun for say abrante no woboa ohene bia no awasoma no ohene bia nsoma no aye intentional ni nyina ne say no o mahunu no ye the court case ehunu no na lumba asemi se wahwa obi bia no wo twatro bia no wo de ya hwehwe ba bia ofiri ba adase sa nipa no so twatro o twatro to nipa so sa nipa no wa yo bi bone ade chese odi o mafia nkrofo sa o mafia ke kanipa tribom we wo fra Belgium ni Amsterdam ayi wo mo agu ho nyina sa ne yesi wo nam amanfo nam ene yedi ekeka asantefo tribom area ho sa wo mo agu Belgium mo yawe confusion sao everywhere confusion ni pay. What is all that? What is all that? So obi abusu ma sena sampase ye nimpani nsem a adentina chinchina yese yakoye se abonte sofo na make decision for ma abusu no sa ne ye tena krom ye obi abusu ma asem a wo fi anka wo mpene se ye wo fi anka wo mpene da now say ye chinchina ye ma abonte sofo na make decision for ma abusu no what be that? I say ukoka ye no a mo de mo page koye de yese mo ye no na ye de lawsuit no hunamo no na fe de yese utwa ho eti ye de ka na no tankonwa abrantie samuma ne beba mo nchen obema showdown because de wonka kro obeka se waka de wonka ye obeka se waka fi se wanya opportunity no kasa and you should be very careful your hina fi se enne Ghana form na nte ono mo kasa na record wo we fire no na Parkosohene ho na no muton emuaya nana edi atodwane se diedi nkai se obia ka se ono nana boache ye oye nana Parkosohene se ose watu abusua panyini Tupac ya enya nokre untu no na se unima santia mamre ni mamanie na entankesi asem da ho a ontimi ntwim fantankesi ne so ntie ni ye me na meka Oheneba na meka na so menka se obi se me se na se ntie obi ekutu ya okani ye so Oheneba se na se entankesi asem ewo ho a ontimi ntwim fantankesi ne so into onim se one abusuapanyini Tupac won tankese asemo a sebe ekoyi wuranimu nti ano bre because enipo bebre no a ebi a wokasa wo mutie no ebebre yeti bonkoso ana wo munim panin se no wo nkyere wo munyatam kra no mapa yimfu bia na so wo komanhia kohwe sade enhyehye sitie eti moment a wo se obi di dim ato se ye wo ye Oheneba no e kire wo se wo nim panin se wo nim hwe edeya
na de Oheneba de say din ye din hunu ete se ode hye ba obia betima ye ode hye ba eye din hunu enche nkyere hwe etu obi de Oheneba nkyere se woni masantesem enai de waye nti wo ye santeni a say na de na be ka kyere no muna mudi na kye ne de na be ka kyere no say nsam wo ka ye se wono se wode ne sase ne bo na ye wura brempon na wode na nim abetene so agu na nim ase eye etu ye santeni asem we de na be ka kyere no na mo no atwa mu wia no se atwa mo se ye ya asantefo ye protect asante. That is dangerous. Because of say would you page amako ka de yenka ema ye the lawsuit hu hu ntino chinchina ade ye no kwakwa yenko fanfrafra ne yentwatoro ama ne enipa asem nka ye say ye simple mo abusiafo sesi o masem no asem ya tran internet so for so long, all because of say enipa percent tro edi hene san ye tene wiase ye say percent entro edi hene ko twatoro eni tire eti na wa uji Tupac die no na uji sa brante die no wankasa wuti bonkoso ye hunu bida wa uji Tupac die se Tupac be ka kire wo se ene ye ntumi ene Parkosohene woni mo hwe no wasoma gongon bita no nso be gina ho wankasa wuti bonkoso mi hunu bida ya kire mo akire mo antie ene Ohene na be kasa se ono a na asoma na de hye no de omo ye bia wo yawe ye ka kire mo se obi a na obetimi ahye no ye kan se ye na dade so oba oni na Parkosohene tumi ye wura ntam ye wura na ene dia enye obi adia eto obi antimi hunu obi a won ye wura ntam ho nye na yetia no eti na sa wote so Ohene ne akasa muntwa no mfa nsande se chairman dia na abeka bio betie tete ma se krata no wa na wo ma lawyer kwan se ontro e wo wudini mu sa me na me ho fa me ntimi na ntimi mekuma se meka se ma so meka nti wo na wo da no se wo no ma tumi se lawyer no ntro ana ya ma me no president court o ma me mo nti bibia mu na wo sa hyase se wo ka ho bi wa sa hyase se abusuapan o ta ye ma me ne nuama ni na chi se o si fo am support o bibia mu na wo sa hyase se wo ka ho bi wa sa hyase se abusuapan o ta ye ma me ne nuama ni na chi se o si fo am support o man se de ni na ntete mo se krata no wa na wo ma lawyer kwan se ontro e wo wudini mu sa me na me ho fa me ntimi na ntimi mekuma se meka se ma so meka nti wo na wo da no se wo no man tumi se lawyer no ntro ana ya ma me no president court o ma me mo nti bibia mu na wo sa hyase se wo ka ho bi wa sa hyase se abusuapan o ta ye ma me ne nuama ni na chi se o si fo am support o ma chi u do la ma chi u agba ma vodo nyame shira no nya okese talent pa eka se nyame ye meka minister tuaigwe kase mama ati o mo se kase bia wote nti me dau o se tuaigwe kase mama let's go magloba mawunyo magble serious magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble oh magloba mawunyo magble asa oya gwe ni pa no vinya o magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble oh magloba mawunyo magble nyona mi magloba mawunyo magble anyona wo magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble magloba mawunyo magble Proud Africa when ye magble mawunyo magble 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 na Davi am friend Davi mama Davi anyu eso be kire mase proud mo friend Davi asa anyu be kire mase menti ase na say yabre
Yabra said yabre. Yabra Tupac yabre. Yabre Tupac yabre. Magle mahunyo magle. Hey, Krobia have a friend. Akoshifunkwa. Krobia have a friend. Akoshifunkwa. Hey, Krobini. Asemaba wakane hubio ode shiba brebreu na yema wakwaba. Welcome to the Reason Show. Truth to power, we let the whole world know. From Asante Man to Ghana we grow. Eti enoso na grade. Na nyama bule ya bre adei ya bre. AKOSUA Serwaa ne busuafo abre. Ntilumba kwa busua nkwa no masamaba. Adei. Too much. Entro no dosu doto. Ya ni jim entro ho. No masa adware ahye fita gu so. Me say we the next thing say wa hwe beka say enya nanano kra na otwino ko ne kasa no. Beka say enya ono kra we AI. Boninti. Nti imagine say nipa we kodi adanse mawa. Imagine say from day one e dia pa no maka free sa side ho a eye no koreda. Asem bia o maka fa lumba akiri e bia no eye no kore ni nyina ya tronko everyday lie. Everyday lies. They portray lies to the people in order to achieve something. Now I would to na say oh ye decide we eye nipa eye. Asem bia o maka bia no eye no kore. O de kasamba akopa sankrofo yetimi abeka ebras fi se wo na sese lumba ewu akiri e de no maka ye no kore. Eto na say ye enema say ye oni biani omo ni kamafo a eye tu ye pani entronkofo ye die wa case ho o ma di ntro sa to prove a point nti eye ne to na ye chiche niema so chiche nsam se nyina so emre wafo afiri o mabusuam say ye de hye no ye se wontimi ni ye de bio obi tinche say mempene no obi sinchen say ompene ono ompene say who are you we are wine obi kro fi asemo o se mempene we find all possible means say ye betwa to akere Ghana fo no ne ye de seek public sympathy na sa ne yetene wiase Akobia was a Christian country indeed boni ye de na wahwa wo mu asemu ba ye wo mu agie ginam yete se wo ne dolumba na ya hwe boni pa o mutirimu osuma nkasa se wastadi a adani yetirimu osum sa no na yetimi atena se edisa ntro wo ya akọ wetimi akọ wura court ama court so agie atum entro se ya o no ma quick no ma be gumi dianum na ne say duka da no mu nyina eti wuti a chere se wa anwena nkwacha wonti case na se da sa wuti a chere no anwena nkwacha because na se mu ekura if niti we na ne na we onti ase because this is their home bone ye omo de atro e wo Ghana wo mu twa tro egu ahiafo so eni biefo so no mo sere nanka brewa panimu kan kurom apasem a na kwa muoso ye kantam kese aseme ka janan se obi de Oheneba de antie ena nananum se ena nana Parkosohene se why must you even do that ke kan samo sa ke frafra niema en samo mu kaso bia no e no kore
Yet yes, mo say obi a mo na mo sie se ntam kese. Abrante ya na sabe gina aka kire se, wo no ka kire ye se, wo makose na Parkosohene. Bibia ye fine. Double standard, hypocrisy. Yes. Nemo asem we da hon de ye betimi ato aso aka. On say nsem bi say no enye obi pe obi asem sa na asante ya mamre ne amane no. Etiye. Enti ne ebusua panyini edine de ma so waso. Wo de wa hwe wo ye sante mo santefo no kan mani abremo so sa santefo na mo ye nya atwom no. Say sa na ya sante tie. Ti say de wo ye de hie bia wo no sabi enkunya bi wo ne fie. Sana ya santi ya mamre tie. Wa mamre bay. Entemo obeka de ne fa obi a wonim se sana wa mamre tie. Ene obi a ya kan tema gunu so wo kwose na yie. Shame on you, bema. We shame. We shame papa. No obi bia wodi abrante we ye no. Mo anim begu ase. Obi a wonim sa santi ya mamre ete say obi a ya kan tema gunu so ye kwose na yie. Ade ati bon kosofo na eti wo montia. Yes. Nemo asem we da hon de ye betimi ato aso aka. On say nsem bi say no enye obi pe obi asem sa na asante ya mamre ne amane no. Etiye. Enti ne ebusua panyini edine de ma so waso dom pa ebi firi nsuta ebi firi Parkoso eno mo nyina aba. But there is issue bi a AKOSUA metimi de atudwa on point blank. Officially, Dana Parkosohene yabona mane yakwase na yi no. Into also aware selumbe yi no baso. On the first no on the 13th of December. On say na mentemi ho akakra bi ho. Na mpanimfo apipin machi na ma wo say busua panyin to bia watu. As we speak, me source from Judicial house and from your friend say Nana Parkosohene. Miura no hu na me bom mu ase oni se mintina hanka asamo abra bi nim ya bona mane officially yakose no on say on na da ekona busua ni nyina no na asem yenka ne se ususu se ana ya asempa ya asem trudu ya yase no yes suggestion David ya bona mane because ya bajo onso no na koda no adwiri kwa che se na be mai pa me onso no na koda no wo ya adwuma ma no onso akoda na kasa ede na adwene ko school say asemi o kan say ye wo say because onim say work that way and ani Tupac mo be gina bonten say Tupac wa kan tam de gu Parkosohene so na wo ye santeni papa wo ye santeni papa na ase obi a wo no wa kan tam gu so no osa ko seek for the guidance and authority so wo ye santeni papa etimi de me yenu na asam na enye mani ne sa no na wa ya ma na broso dodo wa gigi asantefo e de yagura asam wemu dodo fiza na manfo obi ase na me gini di because no report to asantesem ye yese Belgium ni Amsterdam hoyi ye no oginam na MC mo hwe ne ye mo amotete obsa Belgium ni ayi no asante ayifo na wo mo hwe gawe ye mo hwe ne ye one ne kasa be very careful. No one said any bibiasa. Ono ase obi a yaka ntemagu so no wo kirem. So ono wo kirem se wono no yakose Parkosohene no wo mo na mo se se moka ntamkase agu no so no. Na wo ye santeni papa no. Na wo ka ntemagu obi so sai yakose ne kwaje ni tumi wo. Na esa wuji tumi na esa ntam na wo ka hunu wo. Eti abrante ni bisa say asema wo kan eye bosire mu ka anasa you mean it. Oza akoda no abrante ne kura hu ni say na me boss bokode ya bona mane because ya bona mane a next say asem yenka ne se ususu se ana ya asempa ya asem trudu ya yase no yes suggestion David ya bona mane because ya bona mane a next say abusua panyini kofi usu one ne mpanimfo o say abusua panyini wo nsuta no nso ababi okay o munyina ne kambu mu ne se nsa kokromoti ho mopo enti o mabona na mane ne ho dodo no nti ebia o mobo henanim no o mbabi nemum amamre ne amane akwa so obi akasa na Parkosohene enimu a nya no kore wo kan bibi se abusuapeni bibi e wo so wo ye bia waye enim se one man bia wo abusuanim e wo ntawantawa kakra ya kopi court ne ade na wo kase bibia waye wo no wo mu aka bom ya sesi a wo nyina nso ate ase kire mu me kase bibi e wo bia waye a na me limite me ho
ewo ebusua panyini na santi amamre ne amane kwa so de ose wo ye bia Nanya 7 aba for the first time so obi enye ayie obi abusua mu asemo na ya begie agire na asante amamre na yie so afi na be kire asante amamre ase. So today am kwa mumusa no chairman sese wo sesei ndu pese asantefo ahemfo na wo Belgium e wo Amsterdam o mema kwa asa begina o mani be MC mom ka mo so mesre on papa asantefo amugu Belgium ene Amsterdam to mema asa begina mani bio de waye se wo hene pemu yawura brempon enka asem no be ka to no so all because of say o dia tro to cover something ti o twatro nti mo amugu Belgium mo betena se amana sa babio adana ye ni papone force an adai boni ye tetuto boni ye te entu ye santini a muhia no babia mo misal se na wo ti asem okoka ye ntina ye de wo kato Parkosohene ntisu na ye sa obeye mama mfoko di na tem se wono ne na busuafo abeka wo ya chade tia no wafrew wo beka kire wo kwa mo asuo edua bi wo mire se wo koka kire wiase se me nim mabusua no me ne wo mu ni hweye. What a disgrace. Enye now sabani se ya mama nya aboa ne kwase o TikTok wo me aboa ne kwase ya no me ski we enka hwe sanko boys na aboa wagimi wa boda me eno enkawe ebia wo se wo de se ba ye nyina ya santo ye bra ye intellectual analysis about asantesem as I fa lumba ho eno ne pese tie na Ghana fo ni ntie enya fe na aboa ne kwase ya wo da bi bra tena se ne yemfa kamera nsi so na ye ncheche lumba se no yemfa to ya asantesem ho see na nanu to san ba ye diem wo mu ni ho we ye hia wo hene bia na ya hwe sa lumba from day one, from the genesis of lumba situation de ayin na ya asantesem anti ye se ye kofa asantesem bem ade lumba nkwane legend a wawu ahye kwa na yi momi anwen aya momra intellectual analysis wo ho ni ya critical analysis ni ya debate na ya sua de enya aboa ne kwasea enya ntro aba kono mte na o mudi mate ode se ba aboa kwa jimi na hwan me skin we odi mabo na kwa me nkono akwa edi na tem na hwan me wo yam ya me du ike obi bia amkofo outside no bia no ka nokre sa tim ni nyina obia no ka nokre ano ma ya asam ani ho chinchina ye twa edia edane asam ani Ghana fo no bi so empese on bete asam na se eno na mo de ko wura court and one of the court. And so say I will catch on presented that lumba the divorce certificate on timi nyada. They will never allow this to happen. And it's na Ghana ye no. Ye twa trotos no wan chirem na wani anya dia na ye bu aguso na ye ko esis atoto nipa bebre mo di yawo. Anything you share ni mu say yen prove a point. Yakofa ba na yakofa ba no di na chi camera ni monko mo ye pewetie eti ye ya na de akosi court na ye because baba jama we a politician lawyer enti he know what time it is in the system ni ye okone bra say ya ni ye okone bra enti ebusia pani a wa ba jabrefo epese wo yi na sam free internet ne court no wo mo mpre o ahogwo ne gunkran no wo mo pese o mepene because the moment on be yi asam ne say yenkofie nkosiesie no obi nim se obelusu bibia nti on te ase ti ye amanfo otunufo yenye ne court case na me enjoy media me team me benefit ne ye okone bra ne ye tu sheda. That is the whole game agenda mo wo nyina no because see the asam no be sia busuafie say awade sam ye di na busuafie na say efie asa na ye de court say busuafo tena se obia mebo no nkuro asam bay na mo be ka asam bay eno na nipa bi ntia se na me ka ne pain eno ntina chinchina ye ifa asam no nya lawyer fo
na yenya ne court yenya ne court saa but o man yet no court constitution no a guarantee the free nananom the custodians of the land. Traditional customs and its usages are hereby guaranteed in the constitution, which no one can change it. So family system, our traditional authorities still exist and operate by their own way. And then anybody being penal. Because court no say I compromise. Ghana court system I compromise. John Mahama Kabi, Mahama Yarega crowd was Supreme Court, Nyansa phobia any ho. Also Nyansa phobia any ho. Mahama Yarega and a kind was Nyansa phobia in the Supreme Court. The lawmakers, you should be setting the right example, is what people have said. That is why you should have knowledgeable people in the Supreme Court. You should have people who know their law. Do you know why? The Supreme Court is not made up of knowledgeable people. If they were knowledgeable, they would have known that the U.S. Supreme Court, the lawmakers, you should be setting the right example, is what people have said. That is why you should have knowledgeable people in the Supreme Court. You should have people who know their law. Do you know why? The Supreme Court is not made up of knowledgeable people. If they were knowledgeable, they would have known that the U.S. Supreme Court. The old Onaobeji court where you own. They have no respect for the court. It is omunim court no. I compromise. The wosika kwame plus crack also wosika. Ukesi biya ibedi amount. Baby a Ghana edro no. Until Ghana for we jesu to kasa wuti on. So omunyawa. No person was seven no. Yedi asem no ko we call because court no corrupt. Court no corrupt. Omuan na ekekachire. Hey, we majority leader. And walk asem we say court one so komu ye nyansafo a tio brofo no ka if they were knowledgeable people. Now say komu ye nyansafo a nti wo bi ka say court o Supreme Court wo munim nyansa we me na meka. Eti wo munim say court no ye justice system ye compromise. Enu nti no mo di lumba case ne yes ade konebra ne ye to ahyeda hey amanfo frefre ne we afre court we ne wo ban frefre sa hey judge si sa ne si ana se ponche case nyina pie. Yes, why a lawyer too? Why a lawyer? Eti woman Baba Jama na they don't respect the court system. They know their way out in the court. And until the Lumbas Abusia Semi, one person in the court sao. They don't respect the court. How much more we? And this guy, why are there majority leader? Eti Baba Jama Adam Funia, Ediana o expect. And until someone woman person bebe fie na jo. I need to person asem na bejo fi say wo de court sem no yes hey damage control no ani tugum sa because asem no nya bedu fie say kim obi aba bebo no nkro so ba be chirechirem ba be kro pa kro beje wa wade so be chirem won so ba bia waja wa sa akosu se wa yaja na wade so ba be won be chirem si enya na wade so be chirem eno na nipa bi mpe no na abrewa we yanim wo yeso so betima betwa tro woni abrewa ye wote ye lumba abrewa wo mra no meka na mo be jaye no maami so pacho wani ya baya abushia pani no a wo wuye no aye wan kofi usunia be my friend kwami usunu wono di ya baya echi onu no di ya baya echi no di abushia pani no wuye no di wuye no ye di we ye wono di na echi na chese ya ba na kwami wusu aba ansa na kofi wusu aba kofi de kura wa ya kura ema no ema ni bi wo ho ema bi ba ansa na kofi wusu aba meba mienu kan wa access ya koka mema no miensa ema mienu okay nti na chese ya ba ya no eye kofi wusu ni nua ba ma peni e fe no kwami wusu no ni nua ba peni ene ya ba ya okay na yeti no wo omukọ court yeti se ya ba ya na ji elumba oba kitwa no ne no awo ne ma insian ono na oji na wade da be ya ba lo wude da do no kwaja wade ma hwan ya ba ya wo mebe wo ya che mfi aduonu kura aba owu ya 20 abu 20 years ache sa na ya ba ya onu ko elumba no kase nyame anu wote wo pokura
Wo me fi abusia wo fo bi nya bibi. Wana na kro wo ne ma me kro wiye wa ama. No kra na me ka no. Se no de e bia e be fa ne so wa kɔntu mu ɔto nyom na de ade ntonto mi ba fi. Wo na chenti nya de a. Wo no be wade a be fre obi se kɔgya wade ma no. Enya no kra. Obi obeka bia no suro Nyankopɔn. No ye wudini. Na wo asem we akopie mpani animu a na maame ti case we mu bia wo se wo be retwa toro akere no. Eno na nipa boni fo suro se dabi eno no musuro. But ade no ba bia da no wan fa nto e be frato. Eti sa asem no be pie mpani nim no mo ka. Ne ka ye simple. Eno so nkire se abusuafo no e be hwe se oba woni be ma watena lumba ho enna wo nsia o meka se won koda bonti ensi da nanso so ba bia ade ne da na se ye de to ensi da sa abusuafo no be hwe se kwadwofo so won mu de hye sa mpase wa firi mu a na oba woni na wo nkoda nsia na o mo se ya pia oba na sinche dabi but ba bia mo pese mo de asem no fa no na mo ma asem na sei se eda no kura be dadi no sa da no anhwe a eno mbeka se ene de ne yahunu bia o yahunu bia yensam nyina na yebeka because say nya tro ene ani bra asem we na nka ne kan ye simple yenkɔgye kɔnkɔyɛ sɛ obi bɛpɛ sika bi adi nti no kyenkyena yenkɔ court ne yenkɔ hyehyɛ adwuma wɔ hɔ asɛm no yɛ simple because mmerewafo wei mu asɛm pie mu no ma awade wɔ bi ate awade ase sɛdeɛ si wade but because of sɛ kyenkyena yɛpɛ sɛ adeɛ nyɛ de ayɛgye ɛno nti na akɔ a lawyer fo bi akɔ hyɛ ne nsɛm mu yɛkyi ɛyɛ de sɛ case ni bɛkɔ court but ɛnkyɛnkyɛnkyɛ wɔ n'afe ɛnkyɛnkyɛnkyɛ wɔ n'afe case wo betumi atɛni akɔ akɔyɛ asam foforo na deɛ yɛyɛ ni abre ne sɛ Ghana fo no bi na ɛnte asɛm na se no ɛne yɛyɛ ne yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ mon sɛi na asɛm ne te nipa bi abɔ mu tiri mu pɔ sɛ wɔn mo pɛ sɛ adeɛ ni hɔ no wɔn pɛ sɛ ɛba na kwadwofo so baabi a wɔnya sika du yi sɛ wɔwo 20 kura na nkadeɛ yi sɛ wɔwo 30 kura kenye problem wɔne ma 20 kura na wɔyɛ ntideɛ yi but enokure ɛyɛ baako pɛ sei na wobiri yeboa we obiri yeboa wo so maame ne ba no yɛ frɛ no bɛma ne yɛ frɛ sɛ Calvin no wo so wasɛm ka kyerɛ no wo ho wo de yenti ono so na smɔ de betom no wo de tie no ɛmfa nkyerɛ odobroni dadulumba odobroni afoforo frɛ no Priscilla ɛne dadulumba ba boy na asese one Priscilla nam no mu videos bi trend no ɛna maame AKOSUA Serwaa baabi adeɛ ne da no yɛde beto sɛ de bɛyɛ influencer abrabo mu nkɔmɔ yɛyɛ ho aduro no kwasɛm ni hwɛ video ni fiti ahyase kosi awie na wanta me na yɛ amfa nto di patenten kwan ho ma ha mu tia asɛm bi wɔ hɔ no mu a edika ɛwɔ sɛ nipa ka odobroni ne abrantia no videos a trend nkrofo kyerɛ o ma de yɛ nkrofo de nyɛ nkrofo de ni nyinaa ɛyɛ but nkrofo be di odobroni atem because of guy ne yo and nkrofo be di maame na atem because of guy ne yo min kyerɛ mu ni sɛ guy ne timi ne maame kora di akɔne aba te sɛ ya in a way no obi betimi adwene sɛ den na ne maame kora do onye nipa bɔne ni enti na watimi bɛn no enti onye nipa bɔne ni di a maame ne na ɔyɛ cause trouble obi so bɛka sɛ daabi girl ne nyɛ odobroni nyɛ ɛm sɛ ɔde boy na fa baabi wɔkyim boy na dwene ɛno nti na boy na timi afiri ne maame akyi a ebia wodi odobroni na akyi obia wɔde ɔbɛkyerɛ because enipa yɛ kɔ masɛm yi odobroni ne maame AKOSUA sɛ wɔbɛsi saabde obia ntimi nsɛkyerɛ nka sɛ sei na ne yɔnko de ayɛ no barabɔntensofoɔ na de ɔdɔ ne ahumɔborɔ ɛne tema dadulumba ho donti ɛna obia de gyina de ɔde gyina n'akyi bara asɛm we nka yɛ ketewa bi ɛde ma Kelvin patro mo amwo mo ba wa abrokyiri no ana me ba no wonko Ghana fo na me ba no wonim Ghana fo mpe Ghana fo agudi wonim Ghana ne yo patro nya achievement boy no nya akora ba bia na tifia duro se watimi ne maame kora timi ye fine say dia on nim ni reason a wode ye de wode ye ene nko betimi akasa ma so wia ye adwuma e wo mu mie no ntam wo ba na abrokyiri ne yo no de me patro nya achievement o me na me meti yi a Ghana su a ye positive wo mi mu no eye me a me nya de ekosu eye wo a wo hwe mi so kwa ba wo nya de ekosu me pa cho se me maame ne kura nya asem na se me hwe na me maame nya automatically me maame ne difo a me ne me maame kura ne nkonya asem bi wo mu mienu na enya wo masem ye wo masem
but ye no cry ba kope me ma me kra ne be ye fine said the boy no ne odobro ne ye fine but me nyima ni bebre on the side e ba sa abonten me di me ma me atem e wo kwan bi so a kire nkrofo me mie ma no nkai ba me ne ye obe man nkrofo anya adwene bebre e fa ne fanya so na nyenso enyo nche se be before me fa nkodi e na obi ne won ne nsam nkom be kire kura ase kwan 2 se me ma me ni obi nya asem na se me hye ne se nipa ne di for dia ma me ne kura nya asem na ne kura ne di for a ba bia ne kura ne nam me mfa ho automatically me so me ni sa ne kura ne so anya asem bi on pem ma me asem a on pem so ma asem ba de be si yi obi ani modobro ni tirim adene e bi odobro ni opem ma me na asem e bi ma me AKOSUA se wo no so kura po ope e ye odobro ni asem boy ya ba be ye topic because of say oni odobro ni nam e bi ti ase e bi nti ase e de be na boy ne ya fa ho Sagana suni Ghana ni yo woni mu a anka obehunu hawa obeye ne niyema na me ba ne de abrochire na abrochire be sin eno ba cho me why there is no way that some ba so me video no ma we di odobro ni atem sesai na me so video me di ma me AKOSUA Serwaa atem sesai madwuma me yeri ni pa me yentimi wo favorite kwampa e wo madwene but me pia bonte me make sure say me gina mfinfin na ma kire madwene enye bibia so na ye force chenchira me cancel me ni hwe ka so me kama no atom na ebusua na wo mode wo man kasa ho no mo hyeda hunu de wo mo yewu ami AKOSUA Serwaa aba na odobro ni ye fine na me ba be di odobro ni atem ma ami AKOSUA Serwaa me hwa adere gi ami hunu boni bia ma ami aye na me ba na ba be di atem ti wa wo kon ma ami AKOSUA Serwaa wa wo kon odobro ni yire wo ho na emum eni wu nua nkoda ne tamfo nkoburu nua enkoku ne ntontwene because of obi abusua asem because ebesi nei ma ami AKOSUA Serwaa wo na aso onim kasa wo hwe odobro ni aso onim kasa wo nyina luku innocent enkrofo akasa na azumi ene bi ko ma me AKOSUA Serwaa ne bi ko ma odobro ni wo ma ankasa wo complain ye de ai sha asem si ansa na meto aso no ba the weekends na me bi ko so ma ene nko betimi akasa ma aso bia ye adwuma e wo mu mienu ntem wo ba na chi bara asem we nke ye ketu abi e de ma Kelvin pacho mo am wo mo ba wa abrochiri no ana me ba no wonko Ghana fo na me ba no wonim Ghana fo mpe Ghana fo agudi wonim Ghana ne yo pacho nya achievement boy no nya akora baby na tifia duro se watimi ne ma me kora timi ye fine say bia on ne nim ni reason na wode ye de wode ye ene nko betimi akasa ma aso bia ye adwuma e wo mu mienu ntem wo ba na abrochire ne yo no de me pacho nya achievement o me na me meti yi a Ghana su a ye positive wo mi mu no eye me a me nya de ekosu eye wo a wo hwe mi so kwa ba wo nya de ekosu me pacho Sami maame ne kura nya asem na sami hwana me maame nya automatically me maame ne difo a me ne me maame kura ne nkonya asem bi o mu mienu na enya o masem ye o masem but ye ne ye no kura ye ba akope me ne me maame kura ne be ye fine said the boy no ne odobro ne ye fine but me nyima ni bebre won side e ba sa abonten ne me di me maame atem e wo kwan bi so a kire nkrofo okay jabuzi asema be me kan wo boa a senya agenda na abrante wo nani ana ho ena wo mo yusu na ba jasema ka wo boa se wo portray sa de we wa abonten wa so num se o maame ene sankofo e wo authentications enti yenya sa abro kire nkura wonim he know what time it is otiga wonim de wo ye asema ka enya no ano the moment you do this and then you send a signal to ankofo wa abonten say o mpe wo maame asem now you are confirming say o maame kura no wonenye. Now we have a case, what done mammy? Ye, what done mammy? Ne mammy, or to one mammy. Now, would be now Jimmy Ayanka. Now, so bet me a pubias or don't say, but you can fool. Which Antino be to catch the child, you know. Because the moment or Nipana or so Munawayan, or Yan Saniman Wayano, or the proof point I shall say, oh, ne mammy who are made Donny Bannon. Now don't ban adin odin ma mijina court. Ah? O don't ban and adin ma mijina court. Moment now also so three na war yen a trick and see and yen normal a faking. Now they are doing this to prove a point. They are doing that to prove a point. Because it doesn't make sense. And there's no decision this guy can make. The only thing say, ebia and sembia e katsere no, and won say, ebia me kura no me nyini. Na me boy ai mami ba muso ya adwuma we hen.
Muso wɔ yɛ adwuma wɔ kuro bɛ so ayi German wɔ yɛ adwuma bɛ ya ampacho abranti mo amonim no wɔ yɛ adwuma ɔyɛ adwuma bɛ ya wadama because it seems say you see ye kuro ye betumi aboki ato adwene say oh bra oba be do papa de una be di na de una be manager because there's one company radio station me who say Calvin Schindler ni din wo so nti it might be say obi aboki ato ni trim say ye be mo abedi ade una be boss you are coming to become the manager and managing blah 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 nti abranti wo ni adwuma ye wo Germany ho ana now oba be do papa oba be take over papa properties this is not the way. You must come prepared. Don't come so be near director. And to you any question say, so we don't need obi nkase wone ne stepmother no enya problem o there be. But ne stepmother no no omo team no ade omo ye nyina ye set up. Ay agenda. Ay agenda. Babe, you carry grace. When the room turn hot, you know bend, no break, you help. Oh, eti movie script na one more writer no. Enye we ne ye ka say obetumi make any decision. So, se bia ya send Bobby say obedi ni papa de eti obeyi gino ne maame no opia ne maame ato you know say jano so a. Esa no why selfish. Esa no why selfish. Don't come to no. So when you the oil and the quantum and I said the forces are a year behind the oil no. The oil no a bad signal or piano mammy to danger no so. Because mammy and Cassani didn't yet. Mammy and Cassano, ni didn't yet the woman could anymore so my moon. It is a woman we are but children no. Oh but event anymore. Do not allow them to set you up. As we are very strategic. Because you must tell them that this is the roadmap. I deal when you pass when Mattie, when a baby for me. You don't allow them to put camera on you and set you up, set your baby mammy, behuna mammy akase, or Ghana focus and I'm on here. And I said, and Kodana common support to mammy. Wait a second time. Eti wo ba na oba eyese ya nka nche nkasa oba no aya de wonye de waye ne nye oba no oba ye sa ne ma we bia so ompa ma me asa kura sa nya public ne ye no so ma me ye bibi na sa ompa enya public ne ye no yenti otwinoko yesi Tupac amefa confused only from the same happening also one only from John Moto aso asem ko do na nanu bi animo I saw when they cancel but so do one dream when to from one eno nye otu from time kese busua no asem busua asem ma me say enko ba bi ne enko ka wa wo hwe me so ka so to busua pani a say ekọ ohini bi wona enko cancel asem na nti bi wo say sitie ye busua asem busua fo na mo di si ye no omodisi no omodine ko hine ko sia konya so omo ya mama ni amane bia na ba bia chechira bo ho ne de yeja na but entiase anya adwuma omo sa de mo fafofo na de esia konya so brefo abo busu hwe se ebepem no ono hwe chiri na bepem o ya amane ni amamre adenti no na tra konya so adenti mo Tupac adenti no mo tunu oso onso ntiase enti no akoye he na ni nyane se umum se ni obi anyine entwe yi nti won tranchen na won toto eniema ese ye ntiase na ensem bi kwa bontin se krata bi e ba bontin se na boache na Parkosohene ne sa ehye sa krata na sibi ne maame ni nuanom ene mama no nyina no se omumpe obekofi so nye busuapeni no Parkosohene ne sa hyase ebisu chesa afedi osi asem no wanti ni ye tikata na kwa oni mo hwe ne sa ne mane nyina iti mpasho no moni nyina ntumu me ne Parkosohene me na kasa ye di nkobo me na prekopeno no oyo hene eni kwan se me di nanum asem beto abonten na so we die na ebe mu ase e de ma mesre
enya samboni bebe chichira boro ho ne ijana na sabe okofo ka e Port station na yesi wasotro junction nipa bia o madwin se ekwo no busua no bebu mani mu ase no magya o mu busua ato ho me kwabna sare me mpene e kasa ofa o ma na too late ofa in the beginning nanka otuno ko pan menya so se Ghana ni bia betumi atwa fa so na wo ofa otuno ko wo mre nso ofa mo ma na too late when am koya o say oh angonafo mo aduro ayi agbalagwa nti wo ma shafa mo na afa na etimoni so dabi me mani mo aduro bi anya adwuma enya aduro you see as any pa bia wo ha say we vigilant case bi aba pay so first thing say we di ka adwen say obi betimi adi bone nti da bia na say o si barrier asem si ya di ka si barrier ansa so o pese o yi nam kura je say o bo pampim because as so say ade bi e besi bia no any pa bi wo interest wo it when you can secure ho a they will take you by surprise. It will for a mistake. Now what you know ko say case we see pa nanka ujina obusu na chi say hey yeah no enyan kranfo ne be decide obi ntimi trankan decide ma hey and I strike ya no fa obema 10 gram motwe ma atesa wo de hwan be timatwa fa so ekoye some obusu na be ma bi anim sa na ekoye ofa ena na ebeduru hayo afini ena hwe akwa akuduru say yewura brempon nanim na amanfo ebegu nanim ase eti wo ofa otwu wo cheye ofa wo ofim power ala si enim yesu anyina se eti ofa wo ofim o na ye day awo be kasa wade wo ye bibi na e fire shafa bi ba sa Ghana de bibi ane a ye de ofa ba bi on ase wo shafa o ade wo ye nyina ofa wo mi say ebie no na fa kwam ba wo ye din na wabusuan e dadam pan na abusuan kakrakati sei na lumpa chipa ofa ni nyina ne se mo ma ahoho e ne be decide ma mo ahoho ne be decide ma mo eda na yatena se ma ahoho e bi lawyers bi na e be how ofa esi wo hen ebusuan be mo no be prince ade no Tofa wo ma ne cheye wa chekura se watena se mu abusua mu nsam nyina bedu sabre ama ne asem ya twinkyina atwan ni nyina ne se atoro ntia obi se be wo huna de ni ntin obi betima ye ne bone adabi ho twino ko no wo nyesa onyamre sawo onyamre but se ne ya wo de camera sine ma wo cheche obi ya ne bibi say anytime bia nyema nko yina so obeye obichirim oba bechirim obe de na be no na wo boys che wutwinoko hwe wo gangs wo gang che wutwinoko dabi